Anom Akyem for Mr. Makasakra. Medin de Barima Okunini Gyebi Kwame Ababio. Meto so ebien. Me Kyekyewerehene. Na America say Mr. Ye Akuapem nyina nsi anemu Akyem mu ha. Enti sende America say wie dia. Na me de nchia kese erifi Akuapem mu fi yen rosi ade yo. Ekufu auto so biesa. Ederebre Amanase man. Enye me kwa na menam mene nana mampon. Nana mampon himia. Akuapem mampon mankrado. Benkumpem ehemfo bebre fi Akuapem mu na wie ye wa ha. Na me de nchia ma won na me san ye Barima wo ye wura kwa bibrem na ya sede ya. Ene na me san de nchia kese pa fi eye ye wura osagefo amweti oforipen ho. Edere manana no nyina awie. Osa Barima otobe fo masarpen wo ye menua Barima prekope mefrewa na mefrewa no watra nkonwa nyina wa Amanase mu me yo fi ho a me ho Osa Barima eye frempon manso krontin wa ha apedwahene ni natra nkonwa awie nananom yechiamo me fi ho a menhu nananom Asa Barima ne mmerema ene yetitiru ahemmia fo bebre wa ha nananom nkwaso menhu yen mama MP ohun ofefo a afi na waba Yesu ano ha eye MP a obi a odikan a wenya sa ho kwan wa Yesu ano ye mama Aida esiedu ohimia awie nananom atrankonwa yama wa ha mahunhwafo a se mede enchia bema yen asofo ene afoforo bebre a ewo Amanase memu hande de ntine ye wa ha ye wa ha wasemba akopɛ ho obi ni eje esane se ye nyina re ya afahye no de nti na ebae me won se koko obi si menua Barima na anim na America kire wo se koko one of the product a Ghana ye ni a ye be mobo wo man mu hapa enti mereba be kan ho abakosem kakra kire wo no wo se hia na nanu nyina bogwa kase we ni hia wa ha na nye kwa ye nuanom akwamfo wo ye nuanom ntokwa ba wo na Akuapemfo ntem na bra ntokwa ne ba no na Akuapemfo asam na ya ye den wo pepo no so enti ne awo ya ne se wo beto nkra dia frɛ kwa bibrem abusuya eyo oforopen abusuya so wo mra no mebo no hwe kon befa so a wo be ma akwamfo agya wo hawa enti ye nananom a ewo Akyem mu edi ose yo ebeta yen nuanom Akuapemfo achi mo wo de pam yen nuanom akwamfo edi won ko nsu na achi mika nsu na afrawo nsu na achi enti na nde obehu yen nuanom a wo ya akwamfo a wo frawo na achi ho na wei na ntokwa wei bai ni siwie no na ayonkofa eni twaka ababeda ocheman ebusuya ne Akuapem mu nti wo yes ende Akyemfo na ebusuya ne wa aka nyina no se be ye mpokura nka won kan ye ho wo people no so enso na won so awodokwa ne mpanyin wo Akyem mu ha enti wotu mpanyin se ende tesa won kan ye ho se na akwamfo no nsa ma me ha oyen na saa nhyehyɛ wei a wo ye no
eno ena woye Abotechi Accord 1733. That is about 290 years now. Ena nananom Akuapemfo nyina jetu mu se esane mmoa ne odo a yenuanom Akyemfo ede ba beka wo ho nti wontena Akuapon na yenyina mom ne yensom enti ne se woni ma bakosem a Akuapem hene yochini yochi hene ne wo faase na odi yenso wo Akuapem mu enti saa yonkofa gidi a abusua bi nyama wo ho eno na enu echikura 1879 yen ja yenua panyin yen papa yenina tetekwasi ofufe na dopo no de koko de bagana enu nti na nde ma ho ase semi Akuapem Ambassador a ende na mampon hene a koko no fini kurom ankasa wote minchen wa ha wo fa nsem ma Akuapem koko amba Ghana keke okasa eba Ghana ebe save Ghana with the economy tete na gold na yenua Barima oyo osofo bekan no na ewo ho so na yendi echi bebre ye focus so much on the cash crop koko Emma Abua Ghana for more than 100 and something years now. Enti eye commodity bi aba Ghana ense se yedi die gorokura isa ne se ekwa amanone a won wonya ho faso bebre. Santo kwa yechi na ye ne yenuanom Akyemfo trance no. Ye be ye ne ma bebre bo mu. Ni ye baba be hu se koko ni hia nsase bebre ese yenya ne yetimi de adua koko enti etesa na Akyem ne nua ne Akuapem de a ene yenyina ntubata ne mfi Akuapem amu ne mba Akyem amu ne yemra ne yembeboa na koko ne ntroma Ghana enti a teacher fo a lawyer fo nipa sabre no wodi mu nyina ba Akyem amu eno ti na ndesan ye fe so obehu se ye gya no apedwafo ewa ha ye nananom fakase aba apedwa bra wo ba na apedwa eketuwa bi na chie fi ho koe no na bra kwa bai na bra kwa bai no na jechi bai na jechi ada Roma na ye Akuapemfo bebre fi adoagiri pampan so ba bepem omena kunyina ye nya asase a ye de ye koko wo fa nsambo ma apedwa man mame enye wonko a Akuapemfo no bi ko eye apapem okoji aman yewura wo mantun miensa so wonanso and in some American nyina no it is backed by documents ya transase we so inkura wo hwe a efi adoagiri rebe nyinara teacher man Kyekyewerehene suboy Amanase suhum omenako ekwa kokotoku bosome sese medjuma na kwa kodu odachi muchi ya munyina eye Akuapemfo nkwan na yete ha na ekire wo se na Akuapem ene Akyem ye di ni ye pa sese ya me no reka sei ye wo ochehene eye osagefo amwachi oforopen onu na ebu akwa man nyina ye ne dia saa nso na ye Akuapemfo de esese ye ka yen ruta ye fi ye wo mantun dunson na mantun dunson no wo nyinara abusua ewo ochememu ha enti ne yare kasa na hu mampon hene wa hei mampon hene moja enti na ne yaba bepie Amanase mi Okunini mi ye lateni de she saa ne ye wo aburi ye wo Kropon ye wo Adukrom ye wo mantun dunson ni nyina medjuma ne se ma bai odo a nananom wo a wo de betrans aseso wa ha no sa odo na ne wo ocheman ene Akuapem for the past 290 years no mereka she Akuapem ni bia ene abusua wa ha nyina bo se enye ye mu bia ne betetew sa twaka ne mu da
yɛn a yɛwɔ ha yi ne anananom hyehyɛ to hɔ mfi bebree no yɛntimi nyɛ den ensɛe no na mo ɛsɛ yɛpɛ kwan yɛbɛfa so a yɛbɛtra te sɛ abusua baako na yɛbɛma saa twakan na ɛwɔ hɔ mfitete no yɛatoa so ɛme yɛ paa sɛ koko wa ɛnam so nti ne ma okuapeman yɛba ha no ɛnɛ koko no ɛrekɔfam kora sɛ ne yɛ papa ne kan ɛnɛ ebinom pɛ agudi ɛkyen koko wɔresɛn nsase twitwa koko ne nyinaa rego mekai nana minua Barima Barima we de mere be you asresem baako bra na mi so na me wo Kyekyewerehene no na yengoji wo friend nika na e baako pɛ ɛyɛ adwuma na age na wɔto abiesa ansa na san yɛ adwuma bi o na ne ekoba ne sɛ wo ma me akpele ɛne kokonte ɛna mɔre no wɔse meme ya mo a medu asubɔe no so na ɔwɔ de ne so asɛe enti na ɛsɛ metu aso ba Amanase na mefa old road no so a na ma ba ha na ma bɛyam ɛtɔ bibi a merekɔ a mpanyin de kanea lantern ɛsan sɛ sabre na electricity ni ha baabiaa na wɔde aba bɛhyia me enti na mereba na me sɛ me kokonte zone no ɛno ni manda nso dai da sɛ debi beba na mini nua betra akongwa mu sɛ sabre Akuapemfo yɛyɛ modern bɔfo ne yɛyɛ adwuma yɛ denfo meresho Akuapem ni bia nkran sɛ adwumaden a nananom yɛyɛ a ama nnɛ asoyɛ so a yɛabɛpie ha na sɛ yɛto aso ɛnse sɛ yɛda ebinom de nsase tɔn ayɛ ho aduan ebi nso afiase ma nsase a nananom baayɛ a wɔte wɔn fifire na wɔbɛgye to hɔ a no so ne yɛdidi no wɔn fa kwan biara so agye me wɔ ha wɔ Akuapem hene din mu na me de nidi ɛsɛ fata nyinaa rema ɔsagyefo nanso ne America ne sɛ abakɔsɛm de woyɛ den yɛ ntimi mpepa ɛnyɛ yɛn fom so ne yɛde bɛpie ɔkyeman mu enti nidi biara ɛsɛ fata ɛsɛ yɛde ma kwa bibrim atranko nwa yɛbɛyɛ na mmom saa ɔdɔ na ɛwɔ hɔ ne de it must be maintained meresrɛ Akuapemfo bebree a wɔreka sɛ asase na ɛyɛ wote so no ɛnyɛ ɔkyeman deɛ a na ɛyɛ Akuapemfo deɛ a aha yɛ Akuapem mu aha yɛ ɔkyeman mu ɛsɛ sɛ yɛde ndidi ma ho a nidi ɛsɛ wɔn sɛ bibi buro yɛn so na ɛhaw yɛn a yɛwɔ hɔ nananom wɔ hɔ yɛbɛsɔre ne yɛn ne nananom akɔtena ase ne yɛkasa ɛsane sɛ nneɛma bebree rekɔ so a ɛyɛ ana ɛnyɛ fɛ denti na koko ayera ɛwɔ Amanase wɔn atɔn nsase ma investors ne bebree no they don't know the value of the cocoa crops that we have wɔn mu fa kɛse na aba nea wɔredwen ne sɛ wɔn mra no wɔn bɛsɛ nsase no wɔn fa nyɛ nea wɔpɛ no wɔn kɔ na nea ɛreyɛ yi akora ne sɛ ɔhene wɔ kuro mu paa na investor awura kuro no mu na ɔreyusu asase na ɔhene ne nim ho hwee baabi a yɛdo no ɛsɛ sɛ Akuapem man nyinara a yɛhyɛ yɛwura ɔsagyefo amoati afɔre pɛyi ase yɛka bom na nea ɛhaw yɛn biara yɛakɔ ne nan so ne yɛn ne nakɔdi ho nkɔmmɔ mere mama asɛm nware afei ne yɛhu sɛ Amanase asan sɔre bio ɔsabarima bi asɔre na ɔyɛ me nua Barima ɔhene sɛ nnɛ wohwɛ nea wohu wɔ ha di a ɛnde ne Amerika kyerɛ wɔ ne sɛ wodada na Amanase baba bɛ fa ne ntama pa asɛn fra bio Akuapem man ta wachi ɔkye man ta wachi na Ghana man so ta wachi nia yɛba bɛka bom na yɛ nyinaa yɛyɛ nhemfo ahwɛ ne yɛadwen yɛ manfo it's all about development kwan a yɛbɛhwɛ ne yɛn bɛbu na nya wɔn dwuma pa ayɛ nsase ɛwɔ hɔ no kwan a yɛbɛfa so a yɛde bɛma proper investors
na enye ne ayeton di jedokono na ye di keke na mo mfaso beba ho se na nananom adom yeso enyi ya yabeto no. That is what we have to do. Ohene memo afisi apa Nyankopɔn ta wo ne watra nkonwa echi na yende yere mpa wa echi da na megye di se bretie mu Amanase ebesisa kra nyame nhira mu nyina.